Odeyo. Pia. Dormaahene onsaji fuosi ade yaji my bedu a otosumie. Odeyo. Aduana chiaban brani ni nyanko pasechie. Mwanyado. Aduana fuo Piesie. Yera ye mauchi nkwanrisi o. Yebeshia aye Dormaa ya history. Dormaa fo yefrehe. Aduana fo yefrehe. Dormaa ana yefre. Aduana ana yefre. Aduana yabusia. Ayabusia nyina yeka akan abusia ho. Yefre akan abusia mu. Na aduana no asechire ayise aduane anyenna. Aduane anyenna. Nti aduane anyenna no ana ne twi no yaye ne aduana aduane anyenna. Nti history afa Dormaa ene aduane ho de edi kan na maka ne sesia no. Nti se okase me ye aduanani mapa. Aduana no asechire se aduane anyenna. There's aduane buso. Aduane ne doso. Enti yefreyen aduana. Aduana yakraboa aye okraman ana okraman a eja etuana no. Enti yeba akamfo abusuamu a yewo Ghana. Enti chemu no aye nwotwe. Na emu baako ane aduana. Enti aduana no ye yakraboa aye oja. Tete na nanom abakosem ekire se aduanafo ye ana yedi ja ebaye. Aduanafo ye ana yedi ja ebaye. Na de enti a ja ye na yede eja ebaye ne se eye oba pan ne bi ana owo aduana busuamu. Ne din ade Maame Musu ada Maame Musu. Na ne kraman akọ uram. Kraman na ọba no na eja etwe na no ana de bae ma na namo ade ye aduane diye. Enti ye kase aduana ni anase ye kase ojase fu mu ye nsuro na se ye frijamu ye jama ye aduanafo ana ye di ja ebae awo akanfo abusua hodo ni nyina mu. Obebisa se na sata na aduane ben ana na era na mu edi. Amudi aduane na amudi ya nanso so ja ye de so aduane anu adi ye no. Eye family ni nyina no ye aduanafo ana ye di ja ebae. Ye de hia ne kraman kokofo aja ade bae eno ana ma kan abusua ni nyina no obi anya aja ode ye aduane. Ahina na odi abusua eye aduana abusua no so no. Ne ye fene Nana Kusi Amoa. Ana oba ahema na ono sososo odi hema ewo aduana abusua no so bra na ye wo aye Sudan empacha mu no. Ano so amo fene oba ahema Momoa Momoah Nanaba Momoa Nanahema Momoa ana ohema Momoa. Enti aya ohema Momoa ana ohina efene Kusi Amoa ana omudi yanim ade bae. Na saa mpanifo ya mabọ omudin ye nananom no amo ye warriors. Amo ye akokodrufo aya akofo. Enti omudi aye aduana abusua nim efri aye Sudan patam ho anante ya kope asase etna so. Na abra ye nananom efri aye kuro a mebo din Sudan patam ho no. Amo nante ya babia edikan a ombese aye Cote d'Ivoire mu. Na Cote d'Ivoire ho no kuro a ye frene Hwirego. Aho ana yedi kan ebepie. Na bra ye transe a yase edole bebre no. Na ayese nananom esan tutu so. Ekokope asase a
ɛso sɛ ɛbɛyɛ a nipadɔm no nyinaa bɛtumi anya baabi atena. Enti yɛn nanom yɛ ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛfiri Cote d'Ivoire na ɔmo anante akɔpɛ asase foforɔ na yɛtumi atena so. Na tete mu no anaa tete mmerɛ mu hɔ no sɛ yɛn nanom etu kwan a anaa ɔmo tu akwantuo mu a ɛyɛ nkokorafoɔ, mmerewafoɔ, apemfoɔ a ɔmo nyim ɛne nkora ɔmo gye ɔmo wɔ akyi, ɔmo mfa ɔmo nkɔ. Enti sɛ ɛba sɛ ɔmo kɔ a na ɔmo apɛ ɔhene bi adi ama ɛyɛ dɔm no a aka akyire no sɛ ɛbɛyɛ a ankɔnkɔfa ɔhaw bi ɛma. Enti no bere a yɛn nananom efiri Cote d'Ivoire ɛnante ase akɔpɛ asase foforɔ no, ɔhene a ɔmo de no sii so a na ayɛ sɛ ɔhwɛ abusua no a aka akyire no, nananom ne di nkra, ɛfrɛ no Kosope. Na nananom de ne di nkra, nti nkradie no a wɔdiiɛ no na ɛbɛyɛ din de too nana no so ayɛ frɛ no sɛ Nana Adinkra. Ne din ankasa ayɛ Kosope. Nti ɛyɛ Nana Adinkra Kosope. Na sɛ ɔno no ɔhene a yɛyii no sɛ ɔnhwɛ Cote d'Ivoire ɛyɛ yɛabusuadɔm a ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ wokɔ Cote d'Ivoire bono abusuakuo ahodoɔ nyinaa a ɛwɔ Cote d'Ivoire mu no, ɔmo hene no yɛfrɛ no Nana Adinkra Kosope. Na ami sɛ nipa bebree adwen ɛnkɔ so sɛ ɔba Ghana ɛnɛ yɛ man Ghana mu a yɛwɔ symbols ahodoɔ bebree a ɔmo adorɔ a ɛyɛ Ghanaian symbols. Na nipadɔm no bebree adwen yɛ ɔmo sɛ saa symbols no ɛyɛ asantefoɔ deɛ. Enti bi kora tenka sɛ asantefoɔ symbols anaa asante symbols. Na symbols a yɛhu ɛwɔ Ghana a ebi ne Ginyame, ebi ne Nyame bɛwu ansa na mawu ɛne saa symbols no a yɛhu wɔ Ghana nyinaa no, ɔba Ghana sika so na yɛde Ginyame ɛna na ato so. Enti saa symbols no a yɛhu one ɔkɔ akamfo kingdom so nyinaa ɔbɛkɔ no na saa symbols no bi ɛbobɔ hɔ. Saa symbols no nyinaa ayɛ yɛ nana a ɔwɔ Cote d'Ivoire ayɛ bono abonofoɔ yɛ hene a ɔwɔ Cote d'Ivoire ayɛ frɛ Nana Adinkra. Ɔno ɛna ɔde ne nsa ɛde nwene saa symbols no nyinaa. Enti saa symbols no a yɛhu ɛwɔ Ghana Ginyame, Sankofa ɛne deɛ keka ho no nyinaa no ayɛ bonofoɔ ansa no adwuma. Nana Adinkra ɛna ɛde ne nsa anwene saa nneɛma no nyinaa. That is the reason tia saa symbols no a ɛwɔ Ghana sesie no yɛfrɛ no Adinkra symbols. Adinkra symbols. And the reason tia ne din yɛ Adinkra symbols no kyerɛ sɛ ɛyɛ abonofoɔ yɛ hene a yɛgya no wɔ Cote d'Ivoire no ne nsa ano adwuma nti ne din ɛna ɔde too so Adinkra symbols. Adinkra symbols. Wokɔhu sɛ yɛadorɔ Ginyame ɛde ato obi fie ho, wokɔhu sɛ yɛadorɔ Nyame bɛwu ansa na mawu a saa symbols no nyinaa no ɛyɛ abonofoɔ ɛna ɛyɛɛ. Ebia na wonim ɛnɛ mama wahu. Enti bra yɛfiri Cote d'Ivoire na yɛ nanam anante mu a no ana wɔbɛpie ɛyɛ ɛnɛ present Ghana. Na bra na kasada mu njamu bra na yɛwɔ ayɛ Sudan patam hɔ no na we were one, the Akam family no, we were one under Ghana Empire, old Ghana Empire. So what Ghana Empire pair sabre no ho na Ghana for na yewo aye Ghana Empire anemu na ye Aduana busua ye free ebae enti bra ye namwa panfo ade dom no anante akopɛ asase a etre na bae na ɛso sɛ bɛ ya dom no betimi anya baabi atra no anantanante no mu ana on bepie ɛyɛ kura ye frɛ ne Akwamu nse ɔte sɛ
Dormaafo firi Akwamu a yefiri Akwamu anwene so. Akwamu anwene so. Eye ho aye Volta River na side ho. Eho any first place here ye ba Ghana ye besie ye. Na yana nanom a mode ba ye se de medikin aka no. Aye ohene kusi amwa ana oba pan anase ohema momwa use na omo anyini ana tetene so akwantuo na omotu no anye ka enti no anantanante na emamo bre enti bra ombeduru aye Akwamu no anche ana sa ahemfo mienu no omuwuye na bra omuwuye no achi na ese omope ohena omode no ebesi so ane ohema obedi aye Aduana busua no anim enti Aduana busua ye ba Ghana no ye first place from Cote d'Ivoire aye be lande aye Akwamu anwene so na tete no na sabre no bia na ye ahemfie ewo na mofre ho Akwamu fie bia na tete na ya ahemfo na omotena no na ye fre ho Akwamu fie enti se otise obi kese Dormaafo efra Akwamu na se Aduanafo efra Akwamu a na se kire na ma kire no na momanya Akwamu ankasa na efri Sudan patam ho eho na efri anante ba Cote d'Ivoire ana ye ba Akwamu nti ebeduru Ghana no Akwamu ani kura na se brono a na asase a edikan a ye besie ewoso Akwamu na efri Akwamu no Ansa na ye befri Akwamu no yana na kusi amwa ewi na wanyi ago ana yana na ba momwa so ewi enti na se ye pe ahemfo a ye de omo ebesi ade akondwa so enti ohena as at the time ye fa no se onye ohene awo Akwamu ye frene Nana Kwafo akoto ana oba hema omo eyi ni se ono soso ye hema na oni Aduana busua no anim ana so ye frene esi duma obi bi se esi den kan infante dino na dan ana onana akọwọkọ die esi na bimukra nim se infantefo yemu ana omufri infantefo nyina eya abonofo omo nyina afri yemu all right ento ba hema ye beduru aye kura ye frene Akwamu ahema amodere ma na mo frene esi duma ana ohena amodere ma aye Kwafo akoto in fact esi duma no aye ye na Kwafo akoto ni nua ba prakope enti de ekoba no se nyame aye adom ama ye na ba esi duma anyensane ewo ntafo mema mienu na ntafo mema mienu no ba akudin aye ata amani ampo amunyina din aye baako na nsonsono a ewo omodin mu no aye kakra ane panyi anase brofo se de yakan senior and junior enti yana na esi duma anyensane wo ntafo mema mienu na amotra ho mfe bebre na nche ana Nana Kwafo akoto ewuye enti Nana Kwafo akoto wuye na se omosane pe ohene foforo omode no ebesi so enti ahena omodere hye Nana Kwafo akoto anan mu no omofre ne Nana Ansa Sasraku Nana Ansa Sasraku yenya ohene foforo but don't forget say medican catch us say ye hema no
a modern my brother na momwa oba hema no wuye no ahema a modern share anamu awo akwamu aye nana esi Dormaa nana esi Dormaa na nana esi Dormaa no abakosem no akire se esi Dormaa no enyini ya durumpampanso bi ate akundwam abusuafo no kokoduru ye no a omuhu se nana te hodo na oba hema no adane statue ane bekara se da manfo katoy no awu se Bible ema history bi ana okase opayina friend lot na yire adane nchirisie nipa bi mu enje sa nema no bi ani but aduanafo ye hema a mo friend esi Dormaa awo Dormaa abusua awo Akwamu maame ni nyini nyame ma no mfi tentene onyini ya but wanwu na yana aha adwense o kan nsem bi a nipa bi enje ni nipa bi gi achinje enti yana na ba aye Dormaa awo Akwamu awamene so asa na meken yana na ba no enyini ya wanwu amokwa no adane statue ate akundwam adaso ho abesi enne onwuhi don't forget say me say amode ahena a ye fere Ansa Sasraku ana modun besi ade ana ahema no so nyini ya bedane statue enti amode ahema hofro ehye na namu na so ahema na amode hye na namu no ahema no so ne din afere nana kumda nana yedine no na sa nana kum nana no yo obi a spiritually no she was very powerful, very very powerful na awotumi say ye nne ya nke bi on be fa ne so ye komfo kra because ne say ye hu say obi awotumi bi soronko bi abro so a na mo ye di na akomu but ye na ba na awotumi ankasa na was spiritual powers na wotumi pa enti ye na nana amoyi ni ma ye be ma no ya Ansa Sasraku ono so ne nua ba ane aye nana kumda nana no enti Ansa Sasraku no ti ase no ne wo fase no ane ntafo a aye ye nana ba esi Dormaa awomai no enti no awon se panyin de oni akra ate ho a otra se obeka aseba obema akra no anije awie peye na ma akra no so timatu anamon a efata enti se nana asuma na wofase no bia eye Ansa Sasraku so asuma na wofase kakra ebia ko na kokosa nso brame kakra kobo se kakra waya ade pa meni ho a biwu a ewo na odi ade se pain so na obesuma na pain ko a oba ose pain waya ade pa se biwu a ewo na obedi ade enti na ye ade a na otaka kire eye ne wofase no eye ye na naba eye esi Dormaa na ma no awontafo mienu panin no ane kakra mo ye mema mo nyina din baako enti ye fra mo nana amani ampon kakra nana mani ampon panin sele nka na ye kan senior and junior no sara na etie enti ekoko ba se ebre bi so duru yi ana ye nana Ansa Sasraku ewuye na bra Ansa Sasraku ewuye no na fe na ese yi ohena obedi ono Ansa Sasraku no na de ahemfo no soso no nipa esomo yi na anampanimfo adwene abusua no empanimfo a esomo timi yi no ema obedi ade de entafo no mu baako kakra ane pan nti hwan ane nipa ye de ne besi ade so ana de besi akundwa so enti de kokoba ye ne se
kakra sɔre a ɔsɛ me akondwa no ɛyɛ me dea pan nso sɔre a ɔsɛ akondwa no ɛyɛ me dea enti ɛkɔyɛ aprapre enti antafo mienu nana atakra mani ampon kakra nana atakra mani ampon no pan ni enti na ɛsɛ yɛtimi ɛyimu baako ɛde esi akondwa so na osi ɛyɛ nana Ansa Sasraku esi nana mu ɛwɔ ɛyɛ Akwamu na deɛ wakɔbaa ne sɛ bɛyɛ aprapre ɛbɛtɔ ɛyɛ antafo a ɛmo yɛ nuafo yi ɔmo ntam enti deɛ ɛkɔkɔbaa ne sɛ ɛyɛ ɔbaahema ɛyɛ kumdaa nana ɔyɛ n'adwene sɛ ɔntumi ntena se nhwɛ mma ankora no basabasayɛ ɛmɔ ɔmo ntam enti sɛ na bɛyɛ deɛ a ɔde kakra no ɛbɛtu kwan na akɔpɛ asase foforɔ ɛde ama kakra no na kakra no adi n'akondwa ɛwɔ saa asase no so na asundue atumi abɛtɔ ɛyɛ anuafoɔ no ntam na ha woyɛ Aduanahene na wotie mi a woyɛ Dormaahene na wotie mi a tie mi ha yie paa na wobɛhu deɛ nti a ana wobɛte ase deɛ nti a Dormaa ɛna ɛyɛ Aduana Piesie the whole Ghana from Akwamu aba Kumawu Agogo aba Suntreso aba ɛyɛ Asumanya aba ayi Sunyane Patamu Kyira Boma aba Frontepa ebesi Dormaahene kuro deɛ nti a Aduana busua wɔ Ghana nyinaa Dormaa ɛna ɛyɛ Aduana Piesie ana Dormaa kondwa ɛna ɛyɛ Aduana Piesie Dormaahene ɛna ɛyɛ Aduana Piesie deɛ nti a ɛte saa no yiwasum na ti ha ne yie because ɛyɛ very important now ɛyɛ ɔbaahema ɛyɛ kumdaa nana a na ɛyɛ ɔhema ɛwɔ Akwamu na brantafoɔ no aprapre bɛtɔ ɔmo ntam sɛ nana Ansa Sasraku ewu ɛsɛ yɛyi ntafoɔ mu baako na yɛde si akondwa so na ɛde nti na kɔkɔbaa sɛ antafoɔ amoyɛ nuafoɔ ntɔkwa asi ɔmo ntam na ɔmo ntimi ehu nipa a ɔmo mfa no si akondwa no so no ɔhema ayɛ kumdaa nana ne din no yɛfrɛ no kumdaa nana ɔdene te sɛ dadeɛ ne din daa no mɛkyerɛ waseɛ nkyɛ enti ɔhema no so yɛ obi a na n'ani gye ɛyɛ kakra ho na pain n'ani yɛ obi a n'ani so ahye paa enti na ɔhema no ɛpɛ kakra n'asɛm enti ɔhema no akoma mu a ɛnka na kakra no etimi esi ɛyɛ yɛ nana Ansa Sasraku a onyaa ne baabi kɔ ya no sɛ owuiɛ no anan mu a na nka ɔpɛ sɛ kakra no mom ɛna na odi adeɛ nanso na nsɛ pain ne so se ɔmpene na ɛkɔyɛ aprapre nti no ɔhema no a na ɔhwɛ ɛyɛ kuro Akwamu Aduana busua no nyinaa so no ɛyɛ n'adwene sɛ ɔbɛfiri kuro no mu na wakɔpɛ asase foforɔ na wakyekyere ɛde ama ɛyɛ kakra nti nana atakra mani apɔmpain ni anka ɛyɛ Akwamu hɔ na ɔno ani akondwa ɛwɔ Akwamu na ɔnkɔpɛ ɛyɛ asase foforɔ na ɔnkyekyere na ɔmfama ɛyɛ atakra mani apɔn kakra na kakra soso ni ne hene ɛwɔ saa bea hɔ nti deɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ ɛnam sɛ na ɔhema no ɛpɛ kakra n'asɛm nti ɛyɛ anadwo a obiara da ana ɔhema no ɛfrɛ ne mpanimfoɔ ɛne kurom a ɔne wɔn bɛkɔ nyinaa na wabɔ wɔn amaneɛ asie nti dasuo mu ana wɔn sɔre sɛ wɔrekɔ akɔpɛ asase foforɔ a wɔde ɛyɛ kakra ɛbɛdi adeɛ ɛwɔ hɔ na aha ne deɛ woyɛ Dormaahene anaa woyɛ Aduanahene a ɛyɛ sɛ ɔbɔ mmɔden na wotie deɛ nti a Dormaahene anaa Dormaa kondwa ɛna ɛyɛ Aduana Piesie no enti bra
omusi omu akwantro so a omu free Akwamu anante akopɛ asase foforo no de ekokoba ne se ohema no efa no na kundwa a ewo kuro no mu. Don't forget say Akwamu hema no enti wafa na kundwa a odi ewa Akwamu edi kakrachi eno achi akundwa na Ansa Sasraku ate so a ye pe obi di na sisi no sa akundwa no so yafa ana ye nanom nkundwa ane akundwa tumi wo mu no fa kese ni nyina no na naba aye ohema afa ni nyina aye kumda nana afa ni nyina da som na ane kakra ane abusuan kae amotusa na aboyese omo nante akwakope aye amotu batarada se omo kwakope aye asase foforo adiama kakra enti enkundwa na aye mpanimfo nkundwa se utie masma meka from the beginning na aye yana naba yebeduru aye Akwamu first queen mother omunya no ewa Akwamu no ye fe ne esi duma sa esi duma no wanwu titabakosem ekire se maame no enyini ya drumpempenso se empanimfo kwa na otina kundwa mu adane statue enti enesa statue no ewo Dormaa sesi a meka say sa statue no esri Dormaa abuabo. Number 3 the whole Ghana Journey nyina ati ane abuabo. Number 3 the whole Ghana aduanafo ewo Ghana nyina ane ye wa brochire nyina yeti ane Dormaa abuabo. Number 3 oba hema aye the first queen mother yenya no ewo Akwamu aye fe ne esi duma sa esi duma no wanwu onyini ya adane statue enti bra ye na kumda nana afa atakramani ampon kakra aye se one no etu kwan na wakope asase foforo akekire ama no de adi ne hene no okono ofa aye ye na statue aye duma na esi duma statue ana ofa aye akundwa kese a anotiso asa hema no ofa ka ho ana osanfa akundwa aye ye na Ansa Sasraku akundwa ankare pe obi asisi de na sisi no osanfa ne nyina ka ho enti anam se akundwa kese a ewa busuan mu aye Aduana busuan mu ekokodi domafo ansam no eno ana the whole world, the whole Ghana, the whole Africa Aduana busuan nyina no Dormaahene ana ye Aduana Piesie because akundwa kese ne nyina no eho ana ekokoduru ye nti omuduru aduagiri no mo settle her for some time no ana nana atakramani ampon kakra no ofre ne manfo ofre mpanimfo ne nyina ofre oba hema ade Aduana busuan ko na mudi na chi bai na busuafo mpanimfo mudi na chi nyina no se mo ya de mo akire do ade akire mo akire me se mo do me na mo akire me se sa mo do mo man mo mpese basabasa ebe si mo man mu anenti ana mo de me abaha na mo di machi abomachi dom na nanom mo ya de kroma Aduana busua mo ya de sa mo do mo man ana be ye Dormaa enti ba bia Dormaahene kuro no Dormaa free aduagiri bra ye free Akwamu na ye nante ba beduru aduagiri ana ye na atakramani ampon kakra ohwe se de akundwa kese ne nyina di nachi oba hema mu a asore di nachi anu achi kakra adi nachi sorry abusuan mpanimfo adi nachi amofa akundwa kese ne nyina de adi kakra chi nti kakra na ko settle ye ewo aduagiri no no say in fact nananom mo ye bi mo akire me se mo dome na mo mpese basabasa ebesi mu krum mo man so nti
ana mo de me abaha na mo asɔre afa akundwa kɛseɛ adi machi ma hu sɛ sa mo dɔ mo man ɛhɔ na Dormaa no firi bae ahenkuro no nka ho ahenkuro no yɛbɛkasa beduru kwa na yɛfa so enya ahenkuro ɛnti sɛ ɛka Dormaa kyɛ sɛ wo dɔ wo man nti wo ba ahenkuro a ayɛ Dormaa ahenkuro a Dormaafo yɛdɔ yɛ ho papa ɛnti bro muduru ɛyɛ adoagyiri ɛtena hɔ for some time no ana ɛyɛ nana kakra nana takra mani ampɔn ɔyɛ sɛ wo sɛ sade a womayɛ monsa sɛ bɛyɛ a yɛbɛhyɛ nana Ansa Sasraku animonyam ɛwɔ na kundwa a mabɛdi na yɛntimi mfa mmoa ɛntekyerɛ ɔman no ɛma adoagyiri man no ntimi nkɔyie nti amobɔ nsaa nti bia amotena ya amobɔ nsaa no ɛhɔ ana yɛma yɛkɔkɔnya edin nsawam nti nsawamfo asase ɛfɛ ne nsawam ɛyɛ Dormaafo ɛyɛ Aduanafo yɛ ɛna yɛkyekyere yɛ nti bra yɛte hɔ no ana ɔba ahema susu sɛ aha baabi abɛtena yi nkundwa yi yɛtumi wɔ mu akundwa kɛseɛ nyinaa ɛna yɛpagya de aba yi yɛanhwɛ bibi yi a atakrama ne ampɔmpan ne bɛfiri Akwamu aba ɛne yɛabɛkɔ so ba bɛgye akundwa kɛseɛ no ɛnsɛ bɛyɛ a moma yɛntutu so na yɛnkɔ anim ankɔpa asase foforɔ sɛ bɛyɛ a satakrama ne ampɔmpan ne ba a ɔne ne dɔm no ɔmoma ama mɛto yɛn ɛna mo si so na mo namoa mepo yi so ɔmo nante kɔ akyi ɛnti ɔmo kɔkɔduru bepɔ bi so na ɔmo sane si asase no so na sɛ asase no da so kama na mo ɔmo sɛ abrewa ɔba abrewa na ɔba ahema a ɔbɔ bepɔ ɛnti ɔhwɛ nante yɛ no na oduru asase a ɔmo discover yɛ no so no na ɔse ebuo menim sɛ kwan wɔ se ya anka mantena adoagyiri na anka panyi atakrama ni ampɔn panyi ɔba bɛto yɛ na ɔbɛku yɛ o sɛ deɛ ɔbɛyɛ biara nkɔmfa yɛ ama nante abrɛ obo ye enti obo anasɛ ebo na ɔkaeɛ no ana yɛde to saa asase no so a nnɛ yɛfrɛ hɔ obo enti sɛ ɔkɔ kuro a yɛfrɛ no obo a aduana symbol esi hɔ ayɛ ɔkraman a gyata egya etua n'ano enti yɛfiri ɛyɛ obo hɔ ana mo nante baeɛ na ɔmo san ba ɛyɛ asumanya ayɛ asantema mu ɔmo bɛkyekyere asumanya aduanafoɔ korɔ na ayɛ abusua Dormaa abusua aduanafoɔ korɔ na no ana ɔmo san kɔ kyekyere kuro a yɛfrɛ no Kumawu